Yeremia ti 37. Na ɔhene Sedekia a ɔyɛ Yosia ba bedii hene sii Konia a ɔyɛ Yehoiakim ba a Babelhene Nebukadresar sii no Yuda asase so hene no ananmu. Na ɔno ne ne nkoa ne asase no so nkurɔfoɔ antie Awurade asɛm a ɔnam odiyifoɔ Yeremia so kaeɛ no. Na ɔhene Sedekia somaa Selemia ba Yehukal ne Maaseia ba ɔsɔfoɔ Sefania baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn sɛ, Bɔ Awurade wo Nyankopɔn mpaeɛ ma yɛn. Nso na Yeremia di ɔman no mu ahyɛmfire, na na wɔmfaa no ntoo nneduafoɔ dan mu. Na Farao dɔm afiri Misraim reba, na Kaldeafoɔ a wɔaka Yerusalem ahyɛ mu no tee wɔn nka no, wɔtu firii Yerusalem ho kɔe. Ɛnna Awurade asɛm baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn sɛ, Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, sɛ monka nkyerɛ Yuda hene a ɔsomaa mo me nkyɛn